Congratulations. So you're with me. Oh, we have to don't go. I know they do that. So one of both places. Anju. Ali Mohammed. Abdi Saka did a better house of Bobolo. Or Bobo by the bass squad. Joe. New place. Who for your girlfriend? But how? No? What is it? Blood down one. But I have to say it. I did say about 4. Bye. Saka da wuya. Upper Francis. Johnson. Peter. New player. Sorry, Sefa. Old player. Patrick Vasili. Thank you, man. I'll go get it. Look. Now by my movie. They work with that. I'll get it now. Last player. You didn't know. Nice to Well, say they only know. We for new players, the old players, and a technical team. That team. Yeah, Hoboa, say the Bay, say the Bay Independence Cup. President Cup. And I say the Bay, young Kotoko, and I sent to my animals. At the moment, you know, you training so. Me actually, I'm surprised. But saying I share and crying. My who say, I'm going to a tire. No more cover. You can't say Monantis. Okay. Good afternoon, everyone. Okay. Mommy, you're starting. Fabulous. The best. Fabulous. The greatest. Fabulous. Very good. Say, Edika Babakacha, say, you may dinner ye did in a pompon so no Korea, you are Ashanti Regional Minister. Now, Abibia Kotokone has a bonnet de Tipe, not as a Ashanti for your Cosano. Now, or say, you would a Hoboa, a day Cosano. Now, I'm saying, Premium of Banyamakacha, say, be a regional minister, Sumame. Into Ocase, a mere Simono, or no one Casa Baba. Into an area, Muyo Ha. You may dear regional minister, or Mambija number bidding, and also no Baba Bidi.
Since Quesada at Bay. Matcha at da Yenimono. And can fall out to better my. I can't get a carriage ministers or Beshe. I can't be your son Beshe. Region ministers were also Beshe. It is all Beshe, yeah. No, so Babbe, the team on our home. Then the moon where region minister, Babbe has to be a place. Na, yeah, also a year at the bois. Na motivation, no, a call for that place, no soon basso. No could di Jumanoma Kumasi and near Santa Mine. Now, question I said the TBA and the other has 3 toss home, the tossun sia. No more say no more fair any year. Mujina and Nemuna Mudis Jumanoma. Tine, every the Honorable Dr. Frank Amakuhine, Ashanti Regional Minister, and Wabo no Ankas and the team Kotoko, say what in Baba Bedinko. Fabulous. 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 Great. Nti yɛbɛda mo ase na yɛabɔ mo aba so. Ɛm sɛ mo match bi a mahwɛ biara no mama me sense from. Nti mo first one na yɛso yɛ in medi ka bɛhwɛ yɛ no na modi ka hyɛ first goal ana ɔmbɛte yɛ na mo sa hyɛ yɛ no kɔyɛ 2-1. Yɛkɔ MTN cup no so. MTN no so ɔmde cup no bɛkyerɛ yɛ. Ɛma no so yɛduda yɛ anum kakra fine. Yɛgye mu di nti yɛnim sɛ yɛnya de yɛnsa kɔka ntɔkwa na yɛde a mobɛhyɛ yɛ animuonyam. Nyankopɔn nkyɛ ade sɛ no so mo win the man. Sɛ adu President's Cup na me nua Greater Accra Regional Minister nkra na wɔto sɛ na Dr. Davena Moba am so yɛba yɛkum apem a yɛde apem yɛde ɛbɛba nti apem ne ma wo nkum kura nsa na de bi aba nti mpem mmienu no nyinaa yɛde kɔ ɛyɛ Accra na yɛde akɔbɔ match nti yɛwɔ hɔ ma mo on that day yɛbɛboa mo with supporters mobilization ɛne biribi a mobɛhia biara mo bɛyɛ du a mobɛtumi ahyɛ yɛ animuonyam ɛwɔ hɔ yɛgye mu di enim sɛ mobɛyɛ ɛde ama yɛ ebi sɛ yɛka kɔtɔkɔ a ɛyɛ asante akoma otufoɔ ɔsɛ dutu na etim deɛ ɛwɔ sɛ ahoɔden biara wɔn sɛ de taa mɔkyi ɛma mo hyɛ yɛ animuonyam nyame yɛ adom a ɛda kɔseɛ da no ɛwɔ sɛ yɛ make sure sɛ saa ahoɔden no ayɛ available to the team nti ɛbɛyɛ encourage mo ɛyɛ teamwork sɛ de biara moyɛ no no and I'm glad say new players no yɛma ɔmo integrating now so that you will be able to play together well as a team na matumi ahyɛ yɛ animuonyam nyankopɔn yɛ adom a ɛda kɔseɛ da yɛde mu di yɛnim so sɛ ɛde a God willing Sunday nkunimdie yɛbɛsa de aba ɛyɛ Kumasi ɛyɛ wɔ sɛ kurom na nkunimdie ayɛ yɛ dea nyame adom a between now and then no yɛbɛma yɛni akɔ mo ho baabi biara dwumadie biara mu di biara no coach ne mpanimfoɔ wɔ ha yi deɛ ɔbɛma yɛ so ɛso so ate na wasa moyɛ training no so no mo de ahoɔden biara hyɛ mu sɛ nyame yɛ adom a Sunday ne deɛ ampaeɛ a ebedwa na yɛnim so sɛ yɛde a yɛbɛfiri nkran a yɛbɛsa bɛba Kumasi ne deɛ ne yɛmfa biribiara na ɛba back sɛ yɛde nkunimdie abɔtiri na yɛde ana ɛba nti yɛbɛda mo ase nyame yɛ adom a Sunday no yɛa yɛbɛba stadium hɔ so bi ɛne mo aba abɛdi dwuma no kɔpem sɛ yɛbɛbɔ biribiara bɛwie a yɛde medals no bɛgu mo kɔn mu a yɛa yɛbɛba bɛsɔ mu bi so de agu mo kɔn mu ɛde ama mo nti yɛbɛhyɛ mu nkura bɛka kyerɛ m sɛ yɛnya mo nko a sɛ mo nko a na monya yɛtaa makyi a biribiara mu a yɛwɔ hɔ ma mo asa mo yɛ training yɛbɛsrɛ mo monya ne bɔkɔɔ sɛ bɛyɛ a injuries ne biribiara ma na akɔyɛ te sɛ deɛ ɛbɛdu Sunday na yɛ best of the players na ahwe a na injury bi kɔbam yɛsɛ nyankopɔn mpa yɛ sɛ ɔma yɛ ahoɔden na ɔma yɛ nkwa na ɔma yɛ nimdeɛ ɛne ɔdɔ a yɛbɛtumi aka yɛn ho abom as team baako a yɛbɛtumi de akɔ wi ne nyankopɔn yɛ adom a ɛda Sunday mede bɛsi ya fabulous bɛda mo nyinaa ma se Kenya kamba maye 5 goals. Eti go baako bi $200. Ah, go baako bi $200. Ano ye ba park na ne ye de ba. Go no to ma 200 ne ye ato. Tumu twa 5,000 ne de ato. Eti mu ze kwese da go bi a be se bia dollars da so. Da mo sha house for my. ɛda mo ase eti yɛbrɛ mo support kakra ɛbɛma coach na ɔde ama mo sɛ bɛyɛ a asa training ne kɔ so no nyinaa no mobɛtumi ayɛ liquid Okay, answer. Why Rebecca, sir? Brother was nkuranhyɛ nsɛm a wɔde abrɛ ɛnnɛ awie wɔ training grounds no ɛna
That's a couple match kɛseɛ na yɛhu mu training ground so a ɛma mu a na yɛde kɔ match no ɛna playing body no so like yɛbɛyɛ assure mu sɛ ɛbɛsan deɛ yɛngu anim ase yɛbɛkɔ nkɔden sɛ yɛbɛyɛ a yɛbɛtumi awi cap no ahyɛ asantemane no da ase. Na who say? I was say Oshamon crying. It's a 10,000, which is million. Na Mupanye, where was you? It's match no draw. Says you crying here. You see some match no draw. Baby Bray. See, you know, Asida Emma honorable. You don't put up a